abusia enepa na mate asem bia ya na mpanifo ka se ewiase esono akokɔ ne kra ene esono obrekuo edie nze mpanifo ka sa asem ne se esono akokɔ ne kra ene sono obrekuo nso die nyeche se wiase no bia ne ti ode nam abrabo imu obia ne ti ode nam abrabo imu enti mpanifo be mu bu no se esono akokɔ ne kra ene sono obrekuo die no ene pa no mate ase abusunya ye bibi me kwa dwuma na me duru traffic aso sa traffic no so ha aje ebona ni sa ekobe 100 to start from 199 ebe kosa 99 na ba 90 ebe ba sa ba beduru 0 answer na amuvu ndi me hwa meche ena kroma no so omuduru ha no anso omutwam hwim kroma ni twam riders no bia etwam ka o ena mza ma me so minya de me ntwam bi because me pentam akwaduma na da ben na traffic ya 100 de da ben ebe yi me so me yes me twam ma twam kura wie aduru ano kakra police na ma ba so stop police na stop me just my traffic offense my cause traffic offense meka ehwa ya jim be $50 adi call $50 aduma me call ya jim $50 adi kwa banko tia fine no a me nsa nka me moto I have to go and pay $50 answer no crime so ya de abo me kokose next time bio nti nepa na mahunu se via so na se esna kokko ne kra ne so no breko die nti abusunya utu kwa na akwot na obi kromu a enkoye ho ageman o sonson ho emfa ho tutu kroma no mpanifo se wutinya wa ho wutinya se wutinya wa brabo mu a wotitire nkra mu ana so niema wotitire mu ana so niema se wutinya brabo mu a wotitire nkra ana so niema ana me am gina hai tiboni ayem fantu bata tiboni ayem fantu bata me de metinye o nti na wasanka me hu sa nyansa no am sonso me ho so man sonso me hu me pentam ene me ne about $50 de ekokwa and kra no ya mama sign bond ansa na egulezi motor mama to amakonto so ha nti ene pan matter sa be na se yesi esuna kokko ne kra ne sun breko die kroma ne twetwam me so me feel say metimi atwam bi me nko am ko twam no tibone a yemfa ntu bata ene ya kire me ne abo meka nti uba bro ni kroma no ato bo ase mfa ho nko bo kroma o enya ho te se nti yase ohoho nto abonten punum fe ni matter sa ne manase ohoho nto abonten punum bye bye me se ya me che ya bebere